Memo bibia kwa ba ediba Syndicast TV so me amika se medin di Mami Gold me so hia me na ofre me Mami Gold a mejo so se gold nko Moisha Budon ne cars ene ne mansion papa bi a oton ma ya nom foi omu chim ne nsa ema ne ton ye a pop up infonini di efe ye pa ya ba se de ba be kire ahwefo na etiefo sanso na Aisha Mudi edi atemudie de mo den akoma Sofo Gabriel ene ne sister Victoria Michaels metwa me ho sima me ba me chechi mu mekoya masanso ababiem krom ase ensam ne de ba Syndicast TV ade ye becheche ya adwene ne ya pensem ade a kire ahwefo na etiefo dwumedi a yato ne din se jaso dwumedi ena ye de bra ahwefo na etiefo Moisha Budon ana ne cars ene ne mansion papa bi a oton de ma yanumfo binom no ne mfonyi ena etwegu o screen so no enyasem kuma sanso na Aisha Mudi ede atemudie pa de mu odin akwa Sofo Gabriel ene ne sister Victoria Michaels Moisha Budon ne kasa na otwi wo krom hase na enye kasa ketoa ene ne mansion wo hwemfonyin ni mu a na ogina efie nenim abra na wo hyase na o si dine from scratch and sana dino ebebe mu reality na ne kasa na obre yesi papanom eno ndi omachi no nya kasa no nanso no ene kasa ni fie no okwabrani achim abayensa amoma tone fofofo full car worth more than so many billions and 80,000 millions and dollars no amen no waton fofofo eba ne sewunti na nria da na enua ba Moisha Budon ose wa fe Awurade we hu Kristo Awurade ada ne hu adi a che no ne da yemu eni nti wa pa no hu achi se on di wiase afefede achi biom na ne wenya ne de eye nanso ode besum nyame ema okwa asori okoye no eye Sofo Gabriel asori oye Nigeria ni na downfo pa ne Victoria Michaels Victoria ne ye Sofo Gabriel ne sister ankasa a oye modeler Intenam so moko hu sofo no ema okodi adanse eka ne num nsem nyina eka asesi ade oni wiase tintontan oni wiase eni hwiye biom nanso no waye abode foforo wa benyame munti no obesom nyame de mu oden na onim se nyame a wafa ni ebedane aye bibi foforo na ka Moisha nim se nka opeja ne nsa fe Awurade no nka beye ni se de nka menyi ni se nka Moisha nka obekọ ena Ghana fo binom de nsem bi abase aw efie die efe ye pa na cars ne nso ni nyina ye fufuo na chese Moisha adifitaye ne fe efi se wo hwe ne cars tu ni nyina na chese car eye white cars na abaye na chese krom ha no okwa obenyina no na wona wo ben no na ne hu ye omahiye efi se omo hyase ansa na ono Moisha oba system nim so no odisima anase bosome anase afi baako etumi akwai sanyoma nyina de ye ntwem abaye ompem ko na nim biom na so se wa fe Awurade de ye befa kwan bi so amasa ade onya ye nyina ahwe ne nsa efi se onim nyame asem say adianka Moisha tumi kenkan ne Bible a ote nyame asem ase dianka Ghana fo nim na eka o nka Moisha nka obi ntumi ndada no so ye baby Christian ti no ye kase guna sum se Moisha wanton ejapade a unya fi sebi edwamanbo mu a chese nyankopon o accept o e wo se wo ton nyoma unya wo edwamanbo mu ansa na nyankopon ajiwa wa etu se nka Moisha nim sa pande anka nyi ni se nka Moisha obetumi aton ejapade amana yeye ena binim so kase hwe yesi hwinhwima de ekosrosro ade a wambre ho na wonya no efi wonsa just like that ayeti se vapor ayeti nso hie udi nso si so na ehuru a edwo a esiwa na vapor no sorry vapor no ekwa obon se na adwo se efon
eno nti no senka ya dia Moishia ofa kwampa so ena odinya ase japade na nka onu de nka obekura mu yenka nya de obi be chinchim ne nsa age ohwe mansion esi we na abaywa so no abaya se bi onya 40 years mpo 30 mpo me nim se Moishia kra wenya ganafo binim na eka hu na otumi enya se japade na se etumi free ne nsa na chese Moishia no se bi ordinity kowura baabi na enye kwa sanyomei eye yetahwe wo movies mu se obi emfa kwampa so na se bi okohu malamfo abosomfo ana okotfo binum ede ne ho kodom mu na so onye japade bi free mu a na oye na adwen se ene de menimu en grupium mabre bebi amuma mekekan kodunu mintumi biom ti no me ferade a eye na sankrofo no sa tibie no de ne kowire mu no omuma ne ho nto no se japade no omuji free ne nsa metu amensam so no Aisha Mudi waka ne ho biem ode atemudie pa slape sofo Gabriel ne nuaba Victoria Michaels de mu oden na nui na Aisha Mudi ba bonten be kan say oni ne nuaba Moisha Budon ekasa wo fon so na asem omo kan ye no Moisha Budon ke ka kire ne say asori na okoye ne say onton ne japade onya ye nyina including ntade expensive ntade a wo hye aye ode twetwa mfonyi kogugu social media so no onton ne nyina na onfa sika ne embro no sofo no na omompa yengu so na nyankopon ebe hira no foforo wa benyame mu ide chese bibia ye foforo nti no nyoma dada na otimu no ehu hia se obesan de ewura nyamesumu Emma Aisha Mudi bedidi sofo na tem ye e kan se odi Moisha akosie nti no ohia ni nuaba nti onyi ni mpie na sika oji free Moisha nsemu no onsamfa ni sika nya de embre na nti sa de a boot to boot one ne be gru ni ye pa efise ono Aisha Mudi no oye honhom no nam obi bi oben ni bia no onhwe se nipa bonfo be chim nipa nensa anaso be ni boni emotoko so kan se sofo ni man oil osi Moisha nkasa ka che no ofo so se sofo ni man oil bi so wonnom se de be ya sebe emema dodo afa no no omuhu nsie woni mu no ne nyina sofo ni ka che ne se oni be ma bia da honhom eda be ma ne so no etumi ebe tormentew anase esa na oni nipa no enemu no moye honhom no moye nipa baako enu nti onje oye no nom nonfa sacrifice ni nipadua nonfa hohuru nyoma boni a ahyem woni mogye mu no ni nyina hohuru mbese ma Aisha Mudi de nsemu betutu dwa so for isem anya me de menti ase Aisha hina na ugina na uhu se ne Moisha ka kire no eye nokre efri se onu ankasa ne ba se obefe Awurade enye me Gabriel enye me sofo no enye me na me share ne se o mefe Awurade obi ntumi nhye obi se ba befe nyame there be ensida eno nti se obekeka ntimi issue to court ne be prove nefa evidence bra and Aisha say sofo sebe jama wajimi wo ho unu nuaba no sebe mu ye jimifo pa mu ye kwasiafo mu nim nyansa se mu nim nyansa pa anka nsisenka wo ba abonte kra be kan se usiu mi Aisha Mudi mega na ni ba wo ye Nigeria ni wo be se wo kire me se wo nim nyansa se mi ana ensema me de to abonte na me del me ka kire wo se eye nokre wo ba be ka kire me se wo de me court Victoria Michaels sabi wa huna atenti no so ye modeler wo shape enye fe wo gina wo te sa aba oba wanim tantan sabi Aisha Mudi na edidi atem no ena ganafo ebinim ba na mo sa Aisha ne o ka ne de ye di wachi pa efi se obi ntumi fi ni krom ma me fa ye de hye me ne basa e ma ye onfa ne hu ndi sa efi se obi ntumi nkotra Nigeria ana Ghana ni ba ntumi nkotra Nigeria nko behave sama onfa ne hu ndi ka sa bredi nka ya hye no ena Ghana fo ebinim ka se
Sofo Gabriel no nuaba Victoria Michaels monhwe mo ho yie pa Ghana nte sadia ma sorry dan no he monkomo sem asem a mo ne Aisha Mudi ka no sem Aisha Mudi se Moisha Budon ne na nkahweanka o ma monte mmeka enti di Aisha Mudi ka na enokre bebe bia mo de Moisha Budon akwahye no mon provide ne mra bonten ene ebinom se de nsem ekoma Moisha Budon se ye nua ba ko se wa breye pa sebe bema kro ni ti dem kwa na etesen sebe ofru wo mpem kura na etesen ne kemia ye se wa bobra ko wanim wa udi wenum to se wo de sugar daddy sinu na etua ma wo omo no mo todan eye bibia ma wo na hwe mema dodro sebe a o makọ afro wa kwa abasa suhu sawom wa breye ene ahwere wo na Ghana problem so mo de mpaibol tai wechi se de be ya wadwen ebebe fi ne omo chi munsa eto sa japade ni nyina no wasan age wade ejumeku a so ya sene eme ye di dwumedie bra hwefo na etifo eje some company limited opetai papa de egu kaase a empupu uti hwe screen na se number ni twegu fra wo mo na eni omundi nkita ho ope second hand and now say brand new tire on sabe can be na eno so very affordable me amedi dwumedi ebremu me din di Mami Gold me so hia me na ofre me Mami Gold a mejo so say gold nko a monko so an subscribe Cinecast TV mo like na mo share na mo comment ye do bibia ase yakra mo